no cry dwumadi amudi pa ani se na dwadi ahu dwumadi na amudi ene ma kro ana bia ye frɛ no Ghana tete Ghana no ene ne ma ne be ye ko kese nti no se na misi chire mu no tete Ghana no na wo sisi ehwa bibrem krata so a ya African map na e wo Mauritania ene Mali e ho baby ye mo ho baby na ehye na asio eye Senegal ene asio Falemi na omo asio na e wo na edin Ghana no se na medical chemu na o chi se mensa the night and come na so se na ebe ya nti ase no ebe ba ye ne nkomo ne ba ye de nti me chire mu se corona nkasa no ana sa setama na da na din pa de Wagadu na eye ahinkro Wagadu no a e chire be frɛ no Ghana no na ebi mu fa kam se Ghana anse se uyi h ni free ma so na Ghana ejina se na se be ketere ma no esitire na wasi aka no fa se bitima aka na Ghana ti na ya bodin e da ahini kasia na se be hwe asase no so na omukuro kwa ahinkuro no ene Kumbi Sale na enye kuro ba ko e nkuro mienu ena etere ema ni be yesa Kumbi ne Sale eti se sekendi ni takrade na nipa abetina wasisi adan ni ade adidwa ni ade na kuro no afedi abeka bo afedi ne ehye kura no o hwehwe kura na wo bre ti Kumbi Sale ni afedi ne yeka ni nyina bo ti na o mahin kuro na se na mesika kuro a ne efre no Ghana na eye dwadia no mudi na omudi dwa ewo eye sika kokko no mudi sa edi hu dwa kese na edi na nyoma bi kam na so sika kokko pa nti na ma batafo eye merchant a mu free Arabia ka Arabia na ye ka Middle East wo eye Mecca na Medina na mu fi ho eba ti ebia sukura free Cordoba aye fe Spain ene wo hwe Europe asem na make na ebi free wo sa Ghana Ghana sa Mauritania nti se gold no sika kokko de obi ape e ade esombo nti be bia omunya na kese no na asase no gold wo so sika kokko wo so ti no mu fi wo sa ebe bisa dwumadie no mu dwa na mo batafo no so mo basoso a na mo so de mo so mo kro mu de aba na yesuso ya di omo de yesuso na mo so alpha ya de yesuso eko enti se obisa ya na dwumaditru pa e ma Ghana ne be ye Ghana eye sika kokko mu dwumadi ene ma Ghana ne be ye yedi komono mmehu se enye kuro ba ko sufo na eba ebi free Spain abetimem ebi free Mecca ebi free Medina omunko a ana no mu ba ana se na afoforo eka ho ba na sa afoforo ba na sa bre no ebi ana kai ni ho minim de ba de bi ana kai ni ho na omodi na se na ko daba ko bosome ni na brebe mu sina no mutu sa afan ko kutibia yo medase sina na manugusu America Arabia mwase na batafo no omutu free Arabia wa omudi be busume miensa konan na ne bedru eye Kumbi Sale na mama chire mu se na nya Kumbi Sale nko na ne edidwa ne wo nkro mienu so eka ho eye Walata na Aldagast na ebehwe eye hwe mfoni a ewo ho no bon symphony no so be hu kuro a efe no Walata no se eben eye enwa pi free Kumbi Sale ye nka se enwa pi no e free Kumbi Sale e ko Aldagast no mudi na otwe mienu tapemienu sa da pemienu na mudi ko dru
nti make say work bi no ayɛ te sɛ wakɔ akura bi ase na wakɔ baabi no dem oh ɛno sanity ani bedu bɛ dɔhwe edu na ɔnya nuri sanity nti make no saa no na mohwɛ ebehu sɛ na krafta yɛ de kyerɛ ɛwɔ afidie no so na ebehu sɛ emu tintin no emu wa kakra de nti efiri walata so kɔ kombisali so na ɛyɛ bɛ bosom ɛkɔ na wotwe bɛ miɛnsa ɛkɔ bosom ɛne na mu wa kyɛ na mu wa sa nti na mprempi no mo free Arabia no de ɔmo no fa hɔ ɛfa ɔmo fa be fa Afro start no ɛna yɛ kuro a ɛfɛ no Egypt no ɛyɛ Cairo ɔmo ahin kuro a Cairo ni din da no so pa ɛne Afro start to fa sa ɛna ayɛ samre no mi kan nyina so na Egypt kuro no na sebe ekromofo na abefa kuro no ɛno ho abakɔsɛ mo ɛbɛkyerem sɛ na yɛ ɔmo fa asa kuro ekromofo afa sa kuro no nyina afiri Medina ne Maka wana befa Egypt woni nyina ena ma Arabs fo no esi a yehwe Egypt Arabs fo na ewo Arabs fo na ewo kada se ene de hu komo no echire ebeba na echire so ebedi hu komo echire ti meka eto aso ne se omo fi Afro start wasa na ye onkofo so a na de meka nyina so na bibia efe no Sahara Desert na asase tama ya fene Sahara Desert na se asase pese a bibia ni so na eno so ne nkrofo omo tete sa bia wa ukosi omo so a no na ediwa anante sa koduru baabi no nkrofo bi susu wo ho na na omo so do mo bua ne se omo na ko cheche bibia se bi wo ka ne ka desert no asase pese a bibia ni so nsuo ho odem enti nsuo no fa ne sen ya na wo de atuka enti omo na be kire se aha ube sa omo na de wo ko sa enti ye nkrofo be ti omo ka na omo na ayesa kakra akwan ni bida eye gawo omo ko fa gawo sa kakra fi wa ebi akofa walata ansa na makokum bisa ne bi su kura su free Spain na America Cordoba nti sa Cordoba na America omo na ma edin no yehu se gold wo ho enimdifo a omo titi sa nkonko no so no batafo ne ba na omo bisa omo se na mo konye na mo konya gold anasika kokko bebrebe se na mo na kire se ye ko ha se na ye di be bosu membe miensa wo kwan so na se enti enimdifo a ebi ni Al-Fazari ye Arab India titimre mo no churo krata ebi ni Al-Hamdani onso so churo bi ana ba ko so efe na Al-Baqi onso so churo bi ese me kan dia de mika ko sia ni se onso churo to ho ma ye hu se kuro bi a efe no Ghana jadi a ye di eye sika kokko na me ka to aso se sijili masa fo no na ono so ba na mo beto ye sika kokko no eko sika kokko no na efa se ya aluvia ye no te se uye mu adwuma kakra ansa na wonya sika kokko no ba se aha nti no te se de na ya na se ya na se be galamsey nkofo tu galamsey ya na sika no de obehu se wa abuo bi mu sa so de se so mbe omo amu ni mu de mu fa bo ne nyoma na oma ya ti menya sika kokko sa na ya na no so na omo ye no nti bia ya no mo ye no ni titiru pa ye fa na bambuk na wona na ye yesa sika kokko no mu adwuma na ma men kan to aso se sika kokko a meka na namu a no moti wo no ene no mo de ya afna nti bi se ya afna sika kokko ewo mo ne ye na omo so afna na omo ni di jujumade ne ne nyina no omo de sika kokko no ene na edi eno so ebi ni anajo sika ne sa de friend anajo sika ne sa de ne nyina na sika kokko ewo wo mo ne ye nyina no mo ko di jumade no wo eye Bangkok wona atuntufo
na eh omo ye as a blacksmith so they say and even otumfo and otumfo and e otumfo ne a blacksmith no mo ano omo na na yes dwumadie no me na bread so twem kakra na me twa me homra na safi na do fidi na to ase atinka titu bi dwumadi ana uguso a wohwe san so te ho dada nso a titu bi dwumadi na wohwe me ne nua ya wofre ana edi nkomo me twa me ho na medidwa ba fise mpanyese yeso na beti ehu dwum no ya na me ho na mama kai se dwuma yi woni gi se wo so na sina number wase witini afre na oni ne di kita ho na waba so na sina ne abo ho dewo na ya ton wo ne ma so de ama obusafo me twa me ho aba me ba e ba to akoma hwe so for me no say ma tweme ama adame ho aba o de no ho bites ane kita yimu a ye de dwumadi ebro say the medical can say oni so dwuma yi di na so na sina no an say wo frɛ 0244508778 na ye no edi kita ho na wa so yimu ye kono minimi nua frɛ ane edi ho nua frɛ no wakwa ba bi mu ye kono na o ka say old Ghana ho no sika kokko enu bi na atomfo edi bo o de ye afna ene de mama ohene no ma so di dwumabia o di so so ma ifri ho yo na manugu so na mechire mu hwehwemu so asan pie mu se na ohene kese a e friend of Ghana no obetina ase so a na ye boncheni mu se de emu no enemre mu boncheni mu ansa na yetina ase na enu so de sanka mu ni se batafo na mo ba no mo free eye Arabia ni ade ni na le ka ho ni stream ho ba ni na utwa baby ma omo a na ho na omote esisi sebe nkramudan ani ade ewo ho sa ma na no so no na Arabia fo no so de nkramu esu ma be ka ba se de ehu no enebre no eko nkropi ya ye twa baby ma nkofo etewa be zongo sa na ye old Ghana oye ni nyoma emo motena o jase ntino nipa na ye old Ghana sisi ana bakosem chese ye from Sonkefo edia na edom so ansa no ohene Ghana e bi dia de no na dia edom so de Sonkefo na Sonke no na yesa wo mandifo si awko Senegal ne Mauritania ne Mali ho ni na sangofo no na ewo ho na nipa ye Sonke adehia na omudi old Ghana no ni ahifie wo no se de ehu no enebre ya no ahifie no ya ne wo enimdifo omo no nanim abakosem uko sebe unim bibia na okobisa omo yenimdifo omo na be chewa abakosem be kire wo mra omo be kire wo amane ne amamre nyina ne tese old Ghana old Ghana ho ni dada na sa okay ni efo mu geserefo edi edom so no tese mo say ayi yesuso ene ma ye kase bibia omo ye wo ho ene de ye wo ha ni nyina no tese yesuso ye bia ni we dey tese ye nia Ghana fo na ye fi sa na wo kwa ahifie bia yo sa akofo no ha omo be chesa na geserefo no na ni patwe be omo a na de omo chemu ni se old Ghana no enye hopa no mufre na omufre baby ene bae na muka ya na baby kro no omuntimi enchire mu ye na so de omuntimi chire mu pa ye se omufre kro ai friend Jane no ye hwe eye mfoni a ewoti ewo TV so a ebe hu Jane no ye se ewo kro ai friend Mali
Jenny no saa me na ye ni bibia e fe ne Mali saa bia ye woni nyina e free Sahara Desert woni nyina woni baby nya na e fe no Sudan no Arabic word ana fa say black people na black person na e fe no Sudan nti ya no mo fe Al Sudan nti oya nkremofo ye Arabs fo ne tutu din ya mo si ye ko black fo no ye sa ye tuntum fo no asase so me fe ni Sudan nti jene no na samre no na wo Sudan anya Sudan na ye hu ni sesi a eno de broni na echichechiche abibiman mu 1884 na broni echichechiche abibiman Misa de na ka na ibum nyina ebom ahye bia ni ba bia ye ni Cameroon eni ye ni Ghana eni ye ni sebi Côte d'Ivoire eni ye ni se broni na kwatna dem omo ni ayi King Leopold Belgium for hene eni ade na kwatna dem echiche ebibiman na no nkomo ne de ebenya bre na ya dosomu ye na de achiri sa na nipa na mi chire mu no gesere fo na mote old Ghana ahono amote anfi wona amote abakose na mo chire se omo na na mo pa ye from baafo enkrofo sanity ehwehwe mu amama ye na mi chire mu de mi ken Professor Conrad our professor of anthropology New York University I want to crater it we nya mia na me bo mitrim obo professor Diachia ni na Professor Kofi Ellison o America man we be a hwe di medi pa prof be a obi a chia o right fashion yo ti manugu so America no say uko gesere fo no mo say omo free Jenny e ho na e ba betina eye kumbi sale ni eye na mecheche muso ahinkro kumbi sale no omo free Jenny ne betina na eye Arabs fo no edru ba bi e ma eye gofobia fm Aramovets sa Amarovets fo no sabio na mo ye omo de nkremosom na ekọ nkronkro so omo no eye no on be fa akura efe no Adagast on be chifa muso mo ni old Ghana ekon tokwa ewo Adagast o na mo fa akura efe no Adagast omo wie na mo ko Sigili Masa kuro no asa amre no Sigili Masa no na mo na ni sika kokko no e de ye de broni be se coins gold coins sa omo ko fa akuro ni na Sigili enti na je se bebia edwadie no a na omu nkrofo batafo no ba ebebedi ewo Ghana no afi na mo mabiem alma Robert for no afi o ma for sankro so that say enti no the mechi makosia ni say afi e ba sa no na nkro na Ghana no wodi so afi na mo eye ne dom omo ye ne dom na sabio bia e friend no Alof Keita na sorry na chese duo na afi nkuro na Ghana no ediso na afi omoti se Amarovit for no abetua for Ghana so afa Adagast na chese afi de omo ye dom omo ye Ghana no dom ye ka se yo bi dom ani say chese de oso won so mbio afi de so no o me so mbio sa kane no na so wase a wase sa wase sa oya odom chese ono oya wasi ne bo se chese de so mbie on so ebio ti sa na nti pani bia na se pani bia efe no Sumanguru ana Sumanguru Kante na kura efe no ana sasatama efe no soso ono ti sa na okeka o fa ni pani bi ka ne ho ena omuko ekochifa
ɛyɛ kumbisa lifo so ti yɛ kan yɛ na nanom no ba sa no mu gya ne fire ɛyɛ ɔhene Ghana ya adehye ɛwɔ Ghana no na yɛ sɛ ɛsɛ ɔmo hwete efi sɛ de ayɛ no ɔmo som ɔmo ne nyina afɛ de ɔmo ayɛ dɔm a ɔmo ba ahenkuro no kumbisa lifo betwa afɔ so ti yɛ ka ɛyɛ Sumanguru Kante ɛna di ka ɛkɔfa kumbisa lifo ɛkyerɛ ansana ɛyɛ Keita I love Keita ɛyɛ Mali Empire ɔno so ɛyɛ free wa Mansa Musa ɔmo no bɛfa ɛyɛ kumbisa lia ɛma old Ghana Empire sɛbi ebutu na mame Musa yi na de ɛyɛ den na ya member bia abia ɔhwɛ bia wo mali ntam hɔ wo ya member bia na hamo ana bipi sɛ de ɛkyerɛ no ka fɛ di ka ne sɛ bɛnifo men sɛ bi ka ho bom mu di din Ghana ne to yɛ so ba yɛ bɛgye fa ho ha ma yɛ hu na ade nti na bisa si ya member bi te sɛ ka soro hɔ na prɛko a ɛfɔm ha ani ba bidu yɛ ne yɛ ba no hene na yɛ kana yɛ asa ne yɛ ba bidu yo ɛdase yɛhwɛ mfoni a ɛwɔ no ɛbɛhu sɛ nkoro bi te sɛ Gao ne ade nyinaa no saa mɛ na nkramofo sɛbi Arabs fo na afa kuro no Arab office fo isu so na ɔmo yɛ Arabs fo ɔmo deɛ na nkramosom no ɛna na ɔmo so ɛde kɔ amaman so etina yɛ na na ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛkɔ so ho ama sɛbi nipa na kokunkum ɔmo no deɛ ɛna ɛsɛ ɔmo gya ne ba ɛfɔm ti ɔmo kɔtena Jene hɔ the me case ɔmo kɔtena Jene hɔ no ɛbra Professor Eva Mierovitz medika na otwetwe mu mebo ne din sɛ oyɛ hwehwɛmu na nanom nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo fi Jene dodo na kyerɛ sɛ ɔmo fi Jene ɛne baayɛ ansana ebi kɔtena bono ma so ɛne ebi so Côte d'Ivoire ɛyɛ kura ɛfɛ ne Côte d'Ivoire so ebi tena hɔ ne ade nyinaa ti ɛwɔ no ti de nti ɔmo baayɛ sɛ nanom ɛmu sɛ so ɔmo kɔ atifi a sɛbe amokɔyɛ adɔyɛfo ama ɔmayɛ sa ɔmakunkum ɛno nti ɔmo de ɔmani hwɛ anafo fam a ɛno nti na ma ɔmo de ba mu a ɛma nananom bɛtena bono ma so yɛ bono ma so na saa mɛ na mekyerɛ mu sɛ bono ma so wɔ hɔ na deɛ nika ne sɛ ɛmra old Ghana ni butu ye so empire ne ba ya na me kyerɛ mu sɛ Sumanguru Kante ɔno ankyɛ odi so ɔkɔfa akoro no mfie bɛ aduasa bɛ 30 years na yɛ awankyɛ 30 years na old Ghana mi ke ɔmo tena wa from bɛ 927 AD sa bepim be over 300 years kura it is a make me the toto ho an say 30 years there na wa nche kura no na no Amarovis for no be chief fan so nti Amarovis for no e ba sa no ne e for no Mali Empire no e ba ti Mali Empire for no no kodi dwa wo bego Omuba bono manso a na bono manso fo ne mfie o dwadia no mbedi no ebi ni sika kokko hu dwa na ewu se ne ye 2 years na sika kokko ne wo kakra so so kan ho agaba ha ye dia ba beton sa na dia won so ne se